Ghana for a wa bruchire adwenepa hene ese se woyale a ko hospital memma se bi obi otu kwan ba bruchire ede krono ebesi nani so awi abrofo akotena my Ghana mu ne asai ne nkrata a wotimi ma bruchire biem no efa hu emehye mu encounter wutirim se abrofo de omunye abrofo do mutirim ode na se broni anya ka oba oji wonu krom sa kwasi broni nsuba anya ka oba na oji wonu krom ana timeka kire se panie bia ni ho a akwasi broni bebo ese kokuna kokowu kwasi broni obebo pane se kokuna kokowu a ekwa nyew ewo no krom first of all ena se bio obi abetra krom a ono de oye ne se krono no obebo wa anya adwuma da ena owi abrofo sika obi obetena social media a obecheke na record a obefree eya brochire a oye blogger abakotena o my Ghana mu ama 6 months apa ho de ese hunu se wasai ne nkrata okuta bad record sa nipa wey e the pressure ene nkwasasem ba beta social media atwitwa ntro ato Germany aban so ato Germany kro a yetimu so wa bra sa nipa kro so wa wo ne ba e wo kro mu a sabi wa mo bra papa e wa ha a kro no de be sinani so oba kro mu adwuma e fa na adwuma wan ye kro ntima nya adwuma da na sabi wa beta brochire na adwena ne kita wo na enye oba asa kwasi broni nye but wo so betena kro mu e kro no kwa na oboye krono kwa na sabi enuanom Ghana fo ni bi e betena ha omudi se omani so sa omro mo nsa se eye adwumaden o ma anye bi da de ode ye ne so ten laptop ho na wo hwi abrofo na sabi akwasi broni achew na wako jail 2 years na wa ba ese ka wo sua nyansa wo free jail by 2 years wo sua nyansa bia ade o ye nsa wo se beto akrono no so nti wa ye wadwe se da bi me pa de me sa bokrono ene echime ye nchime e pascal ye na nipa krono dwane kwotena Ghana yesi ebe enim ni wura afei na nsema kese ebepie because social media na da ho no sabi yan trase ema mo meye na abrofo nye na abrofo nye akosi broni nye nso otima ma kwan waba ne krom ama ne wota be via broni no ama wo da ye da kwotena my Ghana ka akira brochirefo se obi antu emra Ghana wa abra wo na wo so tu akọ Ghana na nkasa abra bo no se na asiw abrabo na wo bo no se na asiw ntime se pane bia ne wa abrochire ha makwa sempanyi bi ntra social media emetoto ayampia emfa ehu enhye wumu enkotena Ghana ne enkoye mpreko emeka nkyere wo a wote abrochire ha a wode wonsa eye adwuma ne se menko doctor na abrofo no ebekun ato atwene ono oba akroma no mumusa no se yekun obi to twene a nkono ene wote nkwam yekun obi ato twene a kene nko wote nkwam ya na no ebu ho me adwempan metena ase dwene nipa bi wa mente ase sabi nipa na wo so onye no wo ukrop uye wicked than sa nipa no uye more wicked than sa nipa no because wo be do abrochire wo nya adwuma wo ba no motive wo tirim nyina no se mba be adwuma wo yi na ene wo kodru Ghana na o ka che Ghana youth for se omo ya kwadworo ba sa nipa kro we so ba kro mo wa nya adwuma da sa nipa we to social media ka che Ghana youth omo te Ghana se omo nyina ya kwadwofo odo mo ye business a enye odo mo ye hwe enye ba mo musa sa nipa kro no se oba akroma no oye adwuma da obi a se bi obetena social media adwenanum akasa a oba ko tra Ghana a 6 months ebepa ho bia no kromo a so kuta Ghana passport da hoyi na se obenya mo visa ye da ho su ya visa we da hoyi na se normal visa yes 1 year 2 years na utu kwan na akotena sa akro no so eba 6 months epa ho a so kuta indefinite krampo na ultimate wuram kromo a ultima abrochire biem obeba agisa osa kokoye connection ekosi ekura eben sa country no so na watimi da ba be wuram with bus another train na ubampo a okrata na sai agisa osa kokofa lawyer ni ama offense o be shane gwenda hoyi ansa no wa start sa wo be start ablabo foforo to say nipa kro we betro abrochire sei wa anya adwuma da sa adwuma pa be me solid ne nse kwakoye adwuma wa anya bi ba ne this person no awie sika adwane afra abrochire ha akotena Ghana ena wono etoto ayampia edema abrochirefo ede ehu ene nkwasasem eto abrochirefo mu se menko doctor na wokwa akwasi broni ebekun na abrofo no ni adwempa na abrofo no yefo na abrofo no yesei na sebi kwasi broni ayefo a ka ojewu ewo ne krom akwasi broni ayefo a ka ojewu ne krom ye ba Germany hai akwasi broni eda to se ye adwuma wadwuma a wo ye no ene de oti krom a wa check bosome pay a obagie we live yan be live
Basabio, so what Timania Sadeno, Nasa, Adrian wo trim say, Meme de Bar and Bepe quick money. Quick money number pe, a yesika, Pudu number pe dako. To some me dem say you are the men yet. Me it's nase, me we are phone. Na say my jama down for address. No me we are phone. Mo ko jama down for fear nim. Akwa je phone no. San mo we nyina adwuma abrante with social media. Ene oto etoto ayampia e ma abrochirefo e kire sa abrochirefo kra ma obra. E kire sa oti abrochira. Na se wosi dan e wo Ghana, na wonsi dan wa abrochira we kwase ampanyini. Na mumusa sa abrante we say ono betena abrochire no. Osi dan e wa abrochira. Mumusa abrante we so betena abrochira no. De ba abrabo no bebo wa abrochira. Obetena abrochira na owiawi abrofo sika so odi si dan o Ghana no. Wosi bi o ha na ni nyina wa anya bio. But neno aya ne tutwiye. Aya ti na kokko dem 2.5 years. Aya yi ni ba ya ko besu anyansa. Wan su anyansa ye ko wo no mpane. Because kroma no so ubokro no ni a che kokko tumu a aya mpane ne ba bo so ba ekutu. So ati ase. Sa mpane ne ba bo nipa na ye ekutu no. A ne oba abonten no. Aya ko besu anyansa. Na ke gya ne mpane bo no. Sa mpane ne ye bo no no. A no aya adwempone oni tirim tira ne. O refer say akosi broni be bo pane akun. Ne bo mpane e de kunu a nka akodam 2.5 years no senka omukun tutune memma sa kwase ampanyi bi se ntra social media ndcv uya youth na sa wo Ghana na so betu kwan a tie nyansa sem utu kwan bedu aburu ha fa won sa eye adwuma menko di kro no achi menko kobo kro no menko di obi achi ni adwempan me gyina we da bia meka se fa won sa ye adwuma sore na kwa adwuma bra kromu a de ope bia ope so ye bia betu aye but dwene kwa achi se krona mabaso no mewo agum daache ese deport me na me maye mo bo okromu ha na na se daache se me anka me pam me ho na me maye mo bo okromu a ti mon kan kire mo se afei e na adwene pan ne mate sisa abrochire nkyerɛkyerɛ num because me ekita me e ba na abrochire nkrata asemu a Germany ha no obie no betumatuma ya de afiri so nti be ka no kore e de akyerɛ mo se utukwan bedo abrochire a yero ho na fa wo sa eye adwuma akwase broni adwempɔne eni broni tirim bibini ehu a no tanwa so wo mu na da kire no e kire say yes me tan akwasi broni tan wo je be na akwasi broni wo bibini wo de ye no a wo tan no but bibini wo hye wo yonko bibini a na wo twitwa ne nantini na wo keka nsem ato wo nua no so to wo nua no be tan ofa wo enhye ne yambiem ba broni wonya na busuani woni wo ba bia watimi agyew e wo ne kurom e kire wo say wa building ne kuro ti bra na ba support ne kuro adentina Ghana mpanyimfo yale a no mo ba abrochire Ghana mpanyimfo yale a mo ba abrochire be pa yale sa but se wo te abrochire na makwase mpanyin bi sei e betena be wi abrofo sika etwa ne ho asu efri abrochire na okotena Ghana na woni asem bi aka na obeka kire wo se wo te abrochire na menko doctor na doctor fo bekun na wo bekun ato atwe na Germany ha ye bom pa ne ye bone a abusua ehu menfa hu ense omu ya before no ya mpo na ese check ye bones mu ye ya check ye video mu ye because do na ba ha no je se omode eba ekrom ase no omotete omu mfie so nti wo sa oto na so yale ne wan tru mi kan ko hospital na de ko se otirim se meko video bi se yakobo bi pane ye yakoyo bi se ya na se otena ase na de sa adwene se otirim a menua obetena dem abo abrewa na benyini na onye obi ama na nhwew anaso bewu nkwase ewuo social media na da ho no adenta mo ka che nipa say ote abrochire no wanye that kind of videos no ote abrochire no wan kan tra abrofo so mo nipa bonfo eya obi e woni panimu no e na ne epiepie me ka kire mo say social media no obi oya kromfo bia no o say bi ono be expose no obi a wo ya kromfo bia no ono ka say be expose no wan say wodi gidi e betena abrochire a o quick money no a kokodam 2.5 years ni nyina chi no ba na nka be so nyansa wan so nyansa a wo ba wo kromu a aka be da adwene eso nyansa se mpedaache ama meba wa anwene daache ho aka se wa wiasa wia brofo sika ai no ho nsam da ho a eba nti musa nipa kro sa adentina sabi okoduru Ghana na woti ma biem odwane ye na naso ba be kɔ no ne girlfriend na ye so no mu na dento ti ma bi hɛ me makwase mpanyin bi antra social media efa hu enhye mu adwempan ko ka yes wonye because na no mete wona me hunu obi bi video bi tag na so no yasa krata mu hene mba be kirikirim menua o yala ko hospital men na nwene da sa akosi broni adwon ho adwonbone akosi broni agyewo krom ha o yale aba ha no yale e wo ho Ghana ye to ahwe no ba akosi broni wa hwe
broni agyew ayo operation kama broni agyew ama oska safato de nidi nti obi asa bi obo asa abo we na adwempone be ne kita no efa ho yesole ana abrofo be wia gold obi be wia gold afa no kokotwe so bi wia gold afa no kokot adenta odo be wia broni no broni po achew na odwane na wo wia wo se be blemu sa kuro no so wa abra wo ba angasa wo sa kuro no so adwene be ne kita wo abuso de ni adwempan ne aka nkratam kinkon ye de so sanfo so oba platform so de opa bia no sabe de sabe kan me se me ye nkratam hin nkratam kinkon ye beto ebo ase ni a kire kire onsem obedo aburukyira fa onsa ye adwuma enkotiete nkwasasem bia men country obi se e na abrofu tirimodin wo tuntum ni na suro no suro wo ni tuntum ni na kosi broni na adwene ene ne honam ese ye po obi adwempone oni tirimu a onya ne po beku na e tuntum nye broni me kan fo tap send e da ma tap adwuma die ko maso ya sene peso send this card from on ne ko Ghana kwanda tap app na me kan fo da ma first time use app na promo code abehia e ya adwene pan so ate ase no abagu benya discount kama me say ye study abrochire ye mpanyifo ya lebe hwe mo ho ha to tia na so ye adwuma na to insurance na so tia mpo na sa ban na hwe wa wo ya le trumika na ko na abrofo ye hwe wo emu kwase ampanyi bi tra bi ngaka se ye be bo pane bo ne yakun nga pane bo ne ba ene yakun ni pa nkomom ko da prison no komo ho kikomu nyina ka emu ampie. Peace out. Adwempa hene otwa supre kwabrafo waye kwa bibrim han bafo otwa burumu wode putupuriye buraburu ma mansan wo fufuo tom tibi